Mekobia na sa baba wa no obi di mpaibo Jesus eta sa baba wa na Jesus Lord, your name should be praised. Eno kra de nyame problem eno no sa fans na wo ma na nyame problem but de me pesa wonya ntiase ne se me de maje pa se e wosa me ju obi kunuma no na sesei no enipa na ono nso so de mpaibo e support de wo je obi kunu no me bowura honhom mu download nipa na wo de nso mpaibo no support na je se wo picture ene beto me phone so Yeda wasio nyamie gwama. In you, Lord, I have taken refuge. Let me never be put to shame. Deliver me in your righteousness. Turn your ear to me. Or send me the way. Sorry, next week Sunday. Rache, I didn't know how. me ba wo me search ade Rache, adai. ofa me search ade wo kasa ade ne betia ko I didn't know what search. oh okay eyewa I am Mr. Say. aso green tenase e ba ho Oba me ho. wone odifo Nana Asare No, me 500 me amini. One auntie say anything. we dey facha me na ye from Komfo College no baba be ye no position Komfo College free. be free Kumase Free Kumasi. be from Petia ame na nane abnadwo me ma me de afie popua no fa de kodwo ba ame ye Komfo kese e wa santimem magidin bebre se what the digital Komfo de nananom WhatsApp so what be obi a ye frɛ no se Komfo bi ne abosonfo WhatsApp e chat o Facebook ni Instagram Okay. Mia Nti wo so auntie say anything. no kwasem e wom ne se ohene ba mentuatua waso na mense wadaagye me wo maso ne yeso e na baba bi e ba se obi gini kunu enti no menyini kunu ma no na ne ye mama ye ya ye nkoso ntre nwere mo de na o mobile mo to flash screen bebo ha wura me wo good mood and let me the trans ye cancel me tie ni pen mu asem me pese me no be nya problem for that say na fache me sama nkasa yi a kasa eni se me ni me kono na wo Canada na me kono aba Ghana ha na metiti wo ensensem bi me wo like Canada no titi ensensem bi se me kono ne oba bi ehye ho ene ma me tu ana mo ba Ghana ndru Ghana so a ampa mani kono no kore na se be ma no afọ ba foforo ene se wo ken ama oba na gbe ma na boso pia na me yonku bi na je se bi na nanti ache kakra ene o chere se o Komfo bi a o ya ade pa yi no betimi abame ama betimi asa ade me kunu na me kunu de me do ne pa o nana do me kunu no be so gene ma me wa no ba bi ji no nana o ba bi ji me kunu no me wura koma to ye sabi eni pa wo kire wo ha wa anya wa bro kusisa me nko amene Komfo College the only Komfo amene abosonfo WhatsApp here Komfo amene amoti anu ye Snapchat oba no so hu ya na mene moti anu ye FaceTime eni o mo kasa hwe ha no so ma kasa hwe o problem we enson sene nananom kusisa ya yesa case we bia ma solve case we bebre entinya odi we ene bebu ma bema no baby biara ya twene kra akwa kura no me eti ama sawate nana je mame me boawo na sese no wa kwakoye new customer na ansa na moti am ebe je won sam na to no etwa se me scan ne o na me fax on sam e ma wo mo na unso be member said ye be ya so mu bogura hu no mo so bo ama wa o matimi aya ma enti no e din kan tini wuti na me scan e wa we camera ni mame she camera ni mo wa tini wuti kakra mame tini wuti oh
And I said, Mamma, meeting yet and Manage straight, me chow, manage straight. Yes, I all smiling. Yes, I was Jidam Kaka. What better question? Oh, Sanya, Nana, not too way. and I put a Kaka who comes so. Oh, fair was a Kaka, fair was Pedaranosoro. A cost through too much. Yen intermediate. Nana. Yet, managers. Oh, managers, how we are so my picture tried. Managers are yes, they will. Mama, how come you say that? I Komfo no. Mebra, and pa pressure and cancer no. Na adwuma no ekɔ nanim. Enti no. Afi na sese me send information. Ema amotia no. No mo hyase. Edima. Enti no ofu name ye say. Nana, me full name ye Kwansma. Kwansma. Q-U-S-T-O-N-E. Kwansma. Ufri hen. Nana me free. Bro Ahafo. She come from Bro Ahafo. What did you say? Na ni twa ye mu no. Na etwa se metua ababa wa no honhom. Na mekɔgye be ma ne free ne nkyɛn. Na abrebia mekɔ ababa wa no ho se mekɔ akɔgye na bre no ne kunu de ofra burukyiri baaye no. Mekɔ bia na sa ababa wa no obi di mpaebɔ. Jesus. Eta sa ababa wa na Jesus. Lord, your name should be praised. Eno kra de nyɛ me problem. Eno no sa fans na wo ma no nyɛ me problem. But de me pesa wonya ntiase ne se me de magye pa. Se e wo se me gye obi kunu ma no. Na sesei no enipa na ono nso so de mpaebɔ e support de wo gye obi kunu no. Me bowura honhom mu download nipa na wo de nso mpaebɔ no support na je se wo picture. Ene beto me phone so. Ena me fax koma motia no. Ena ono nso de direction ma me ogogo. Sa me mfa gogo direction ensa chi nipa no. Enti me nenam me ba ka no so. Me si me twam kwa abu akwa. Me kwa atonsu, me kwa aso ase, ebese me kwa santa ase. Sila na me seche. Ene se eto me fa ha. Ah me ba me hu se eseche wa eye kwen wo so. Na che se wo ne sofo na wo de mpaibɔ bu akwala no. De me pese me no tie ase ne se. Me pese me no me any collaboration. When they me collaboration. Yeah. Aye wo Komfo. Of course. Person is of your collaboration. Oh, send ye se bi hetibong ret ne sa akode bo nwom ane hete. Sa akode bo wiase nwom. Hetibong ret ebo Kristo nwom. The collaboration ne say. Me collaboration me no we pese ye nyina ne se. Ye nyina ye bom paye. Wo koto sole wo soro. Me nso me gu me yi apaye. Ni nyina ye mpaibɔ. On mpaibɔ bi mpaibɔ. Enti ye adwuma baako ene ye nyina ye me yada pa. Me ba me hu so ye guy. Wani ate. Me nam nim so ya sofo nkrasefo ni bi. Anko betete ne ho akye me. But wa anche wo ho. Wa relax ama me se me nkasa. Enti no me mo ate ase se so ate ase na ne ma ye nkone di a. Ene me pese me no ye collaboration e wo ababa wa no ho. Me pese me se no. O pese wo se ababa wa. Me se ababa wa no. Enti no ma me kwan na me nse na nadwo. Na won so so de o de umpae no ayde. Watwitwa agene no anopa. Se de be ya nipa na magine sika no e ba wa esa me balance akam. Me pesika nso akwakototo me dem niema. Me pese mkoto nkonwa. Rache. Sofo. Would tibia original hoyi. Wo e be mani monyamfo. Oh waden. Oh na and nipa bebre kura aka. Ensema wo ken. Efiri wonum na wo ka say. Da bi efiri ma wem. Ene me nankoko. Efiri nankoko. Me nankoko. Waboso mfo na suma se be kasa ansemi. Ena me kire se me de ya adwuma ama ye pa na magye. Enti no asama me na wo ka no ofa yete asefo o because me yadawo. Osuru nyankopɔ ame ate ase se enye ene honam ni mogya na enye ene wie motumfo. We wie motumfo ni bi. O sa na wo pese wo sei obi. Me nyankopɔ nipa na me twitwa age oni akɔ me ma won sei na nadwona me nso me mboa na no. Na na yedai. Asema wo kan. Wonim nyansa. Ah, enti me na wo ka fi sa wo kom ye. What bi da? Na we ensida. Komfo ne software collaboration. Oh, won ene bia na wo nya ka collaborate with TV so ana. Wo preach TV so. Tu mi ntimi nya adwuma wa abaya no so. Se me Nana Asare meti asi. Tu mi ntimi nya adwuma wa abaya no so. Owre me de me ba ne se oguama. Mama ne se me no ba be ye ntokwa. Se me ba ne ntokwa nka wo hu se me she gloves.
me ba ne se me no be ka ne breo but dia wa sha ase a wo ye yi ene se dia o si kasa ma me pese wo pese o kyerem sa wo ye guy enzo pese me kyerɛ se you atimi mu no wo so change wo wi ase okay sa you tumi na wo ba bi no you atimi mu no wo so change no na sa wo tumi no wo ba no na sa tam ne ye ni ho na wo ho na ye ni ho ma me nkyerɛ wo na ti ase se tumi na me gini die no ono de bo wo tumi no enti wo tumi ne hye na se se tumi ni wo a wo tumi ni timi nya adwuma na so be ya wono denden dia de mema na fa woni so wo hanom sesesi a no bo wo tumi bi wo ba bi beteme me bete wo beteme ntimi fa me san to wonsa yam wontimi fa wonsa na se me dem sa to wonsa yam a de ba tu sesesi a no mate na chese wano odin ma no nya den ensaba na wano tumi na ekita me ntisa ma me ho ayedin mate wo tumi wo de ekita me nim sa wo so bodua na wo tumi a fa kana hwa de ma beka ni say na me ba ma mo me ho fine na say me bua no anka de wo yi metia me pe quotation am de be preach next week na me kra ma mo sabnik mama grade just with trim kra mo pa ba bi ato okay na chese wa bua ho so ne me be ye so be ye dia me no be ye mate twen na be he ewiase pa chese nyamesom na manfo de atoto fom na chese se say comfort me be fie be ka kire so office anya collaboration me ma wo say obi na dwuna me bo woni akora na no pa erade se won free suru ama ene e wo mani o obonefo no wo sei wo ma obeso do ma kwawie ya kodwo to erade free suru na bra beje wo ma na konfo aba me nchen erade ahobambo na de abomi abeduru sa be no so ama otumi ni ntena me so obonefo no ba me nchen a wo do ho konkro no atwitwa age me erade me da wase